Mia mikrum hene. Nana ajiman baju. Nana obambo muase. Kasa kakra. Nana nsoro kasa mu wonfum ti asem a mebeken se nkanem fuma. Oba fachem. Nana awie idie oba nwo ha eya chopa nana nkita onanim. Nsoro ja Asante fo basem mabewai. Nana nsoro. So onya akwanya ko gina baabi se wo kasa. Jaya Asante fo basem mabe. Jaya Asante hene basem mabe. Nana sanya be yewo social media isu. Ya ye do no ye hu a na oyeye ya. Nso utie asem na kodru baabi a untimi nka bi. Aye so obi wo panye bone no yo ya nso untimi nka agish. Asem na ekoso no eyeye ya pa wo senka ye mu bi. Ye wa no wo se ye ka bi ye dibatem bi. Nso nana baabi asem ikofa ye amfa yi entwa yi. Nti ye ntimi nka bi. Nana msoro. Oma ne nana anum no. Ye hu ana ohaye. Nso ye ntimi nka bi nana msoro. Enidie kwan so dwen ye ho kakra. Na Jaya Asante hena asem man. Na benja watem nie. Nana uhu nipa bi wa apu isu a odi watem a. Na makoma sei oyem nya. Nso maye da akoka bi. Nana msoro. Enye disrespect. Eya disredie. Nana msoro jai basem mabe. Ni benya udimbo nna die po. Ma mi bi hi obobe nyom no. Makohu se wa bonyom ne bedu udin. Omudu u picture ato so. Oham se ya nso de ene me ya afa. Huna na nsoro. Ja Asante hini dimbo. Na sabi. Ayi nkwasiafo bi munya watemnie. Na ye hu ana ohaye pa ya kometi nso ye ntumi nka ho asem soro we de magisredie nie. Nana mesro. Onana nsoro watitiem kakra. Mininsam de manunuru badwam so nana msoro se video rechiwa tiem. Minimsa nyame nko ana asemwe oham. YouTube bebre domafo ma bebre abunfo ma bebre ohaye. Nso ne kan ye den. Nana nsoro tieye. Na Jaya Asante hini dimbo ni benya watenie. Na sawa mo ebe hini din na bi kan ho a yeso yetima kan bi a kirebe. Nsoro nana. Yesu Asante so. Yesu Asante ne so. Ene enka senti eskodwa. Se woti baby na sebe wa moni anso ade na so kasa basa na o kasa ti eskodwa na we fa ho dia enye emfa ho ni at the right time no they also to beto Dormaahene start kasa ti Asante hene na think of 14 no pa start for no afa du ba bunso no bi anti ne biom se obusan se Dormaahene ho asem kra te se obusan asem fa Dormaahene ho a je so kofa Asante di bam Tiama ise ne nsem no kra no a woka no ayesebe so obi so oti na odi akwadwendwen mu a ni ba beka sebe so sebe nyaado bi papa no kra no bibi ha no because se bibi o ka bia no bibi o ye bia no sebe o em shadam fa kwa musa he's out of line obusa na asem ketekete bi a very basic question a emfa ankonya asem kra ho a e so odi Asante bam no beka Asante ho asem ewom na ningi na eja se waso Asante hino so Asante hino no nka no Asante nye na hwe eno wo kasa tia no na de masma me kan se ansa na no bi kra be kontokwa na ono bi benya asem no aya ahwese nipa no kra no ono mfie pa Asante tuwi Dormaahene nya mfie nya afe no onye age group age bracket na wo mu no nye bi na mu na wo Asante on the 70s you only in your 60s and china we din asase su bi a woni bi bra wo bi abo abrabo na bi a wo mu no
enti ye pass ndwe ama Ghana nyina no wo de wo chira de abehye Bono achi batade no so nya Bono nyina na ayema no kotachi man kasai Bono kura kase ne nyina Bono kura kase ne no bia me fa no magim wo pa na wo pesa wo kofa asem de behye Bono fo nyina ko me wa Bono fo so nka hwe wa na wo counsel so na bia me kase ye de nkunya asem kura to nchen a mentimi manu ntia Dormaahene da sanse o cha me pani ye de nkunya asem to nchen a mentimi manu ntia no cha o pani cha me ababa obo bia me monu ho bia o sua de akodo bia me sua de bia me nuru ho nchina wadi kura na bia se me ni bi so hono de make no enti I have to understand say so obasa si suja me no nko an I must give him that respect as a man first before anything oh ma de bia na ne makra mpeni fo chemema. And I am first respecting him as a man before anything. I was expecting, say, Dormaahene, you respect Asante as a man before anything. But say, kasa entry, ne afi, I say, too much. I say, I have a broso. I'm saying, kola nyina sabio, kola tofi wo munu bebi akura dra, sabe brabo momo bi no na kasati on social media. I don't think it's fair, it's right to do. And yeah, I think, say, ohene chaso. That's all I can say to you. Just right here. You've said enough. You've spoken your piece. The opposite can work. I say, it's a walk when him do. Then the more now walk when him no. Net in some bros. You say, Sabi nyado. Simple work can be a old tip tears of a pen as we busan young one some okay. The panel perception about you no, and to say can no started yen crab you. Intimacy money at a obi Dormaahene kase na de na nkola obi akatatia akonya ateso no akonya no nyamo de to fam e mo ani pekasatia o saa wo nsam efuro no ba ho no na akonya no wan monyam bia na de ba fam da achu ni wan po bedi akonya no be branch opedi akonya no monyam bia o to akonya na se e wo kasem e wo ni yem enye ohene adarma enye after 60 day fear you see ko de bi wadu bi a ke ye de ni kwa na hwa de ne ye ke nkasa bebre ho fia wadu no hona nka wadu na nka o bodo ma ho bra ne nyema be makro na koso na pagya na Bono ni nyina Bono champion ko but ese no nko a pese o ka Bono ni nyina hye na wo tena mo so na wo kasa mo wo mo but untimi nkasa kwa matachi Mahene to chen okoto no ho wo free sontra so besena ko wampa mu no okoto no ho ohene wadarma kasa no konanim twitwa nsem no so na asundwemra na Asantefo ne Bonofo problem bi ya ni omontem omotia asundwem wo no mankora ya so ne memmo ye ne sant wadarma mesrew onsa kan yi ya wadarma fasi ho na asundwem Ahaya 2 days TV onwe da fo me wache me ha em wadwo be bere ahwe me free do ba 2 days TV maka che 2 days TV se ba mamre abakwasam Ghana chieftaincy issues ye hemfri amahema mu nkomo pa Ghana hensem dia ye ne headquarters ni nyina ene ha sei it is what to mo YouTube no so a onwia no waboso no ahwe bi because ahaya hia de yesu bakwasam mamre no na nya bi de aka twa ntwima ye ka de wo mu ye ka de enimo eti de bere da de be ka ye besua bialo ya besuade because bia besiri ko biara ya bakwasam ne ye ga ni bisese ho na ka na waka ne ye tina 2 days TV ahimam ka cha ahimam fefe but trust na beji me da tutugu so say ya na sa bakwasam no hina wo pentitemu wo hina wo ka ni pagum o peso de traba wo ba no ene empese besie na ne kumfo nsem mbeka yutu ne nsem mbeka efa hensem ho ya tina ha kabi na dia asundue ene wodo ayede ato animu ono da fansa wiki dia menu nyina dia dance se ye na Dormaahene de samre ne pressure no ankokura no 140 de 140 over 300 de beduru se me na me wo fa de ne pressure no wani mu papa enam na no akoyi ni kansema eni kwasa woka eno na se no nsem bebre ono ha video di kan hwe ha eye ye nua no bruni ni bi yes meka so nso ye mikrom ni abruni no wose nanai yesrew enzebi wo hona wo koka nana yesrew jaka adena na wondwiri ye ba ho
Na de bia na wo de Asante ho na wodwen. Ja Asante asem babe. Ja Asante asem mabe. Na dwen ye ho kakra. If it's nsem ye go kan na me ha me papa. In fact, ha me. Hey, nkofo di edi watemu, obu ha kra wodi watemu a, wo ye no wo fa nkwope, wo ye ne na nkwope, wo ye ne de hye bi wo papa kra nkwope. Nso enam nsem a wakoka nti no. Nipa ne se ne si di watemu no, enu nti ama wontimi nka bi. Nana ha ne pa senka, mi krom hi ye di na ta ye so pa ne sei. Ye so pa mi krom hi ne se na ka meka bi se na ade nkofo ye na nya no. Dabi o, ana mentimi nka bi. Efisa asem wo na wodi fo. Etina na mesraw. Ja yasem mabe. Ja Asante asem mabe. Ja ye rotumfo se tutu asem mabe. Na mom na hwe ye yutu no dwene ye ho. Dwene ye ho kakra because yosu ye nipa. Asante chichiri ni mewie, Asante chichiri ni kura wie. Eno bi kono kasa Asante ni a ha wa yodom. Ti ni Asante yo man, Asante eso bai wa itre. Etina na ja Asante asem mabe. Na yenum de na fe na ye ba mabunu su nkofo padwuma nkofo tete obi wo buru region wo peso ko school woni supporter na no na ose ni nyina ye bo na se pempunto ene nkoso ne kwan a yesusu ya henie ana ye kuro be ko suru sei na ekosoro a yesusu obi atena se ka se yesu ye bakwanti se na yesu yakko. This is one of the mechanism sensible among them also because also so enyansa wo soro papa makato sense ya bekasa bunia me sister must be kind was obi no we broche me obi no do broche me obi no de broche me obi no dwale broche me obi no ye makeup abunu makeup che me. It is about saying na obi akyere na adwene. It was a 1 or 2 no but some kofo enyansasem kakra beba omo support omo ntiase no na ayo mo je wo mumu because adenti na ye sopa ne sa ye krum hene kase pa man hene awa ye man hene de makro ye sopa ne sa on the name say sem mienu mi say ya wakoka ha adwene ade ye ba enfam puntu ma ade titimu ba. Menua bes mo saka wase me de ha me pa de ha me eni nsem bi ha me nana nsem bi ha me pa wo de wonti ase no ye nuanum youth no efi se hwe susu wan pa se hwe me menua be ma o wa brochire woni Asante ni na aye adwuma nana wonim se sa asem we ba ye no ensem mo do so mo defend wo mo hene ena defend ese papa ne de abufu apa me menua na me menua ye no was sister me de ha me pa ha me ese mintimi defend ha me pa se wapam ye in the name so mo defend say ade na de mabedo ye won so Asante ni ne boss sikadwa ye batu no fitu kwame nkrom ache 1900 ache sikadwa ya sum over 300 years na ko kan ho asema entu kwan kitinkiti na bi ni o etile mi abaya de sedi ade kwa boko just a peaceful tena na ya sraw efiri ne ko se wonya kwanya na wo kasa ja Asante asem mabe ja Asante asem mabe mimi ni wa ka Asante asem menka biem nana bebia wo begina platform wo benya a defend ho a qualify ho a toko aseman hene to represent maybe abunu kra no nana yesrew ya Asante firim ni mum pumpuntu maye punkwaso maye pamyedie maye yesusu yenkon kan ne anu na ne yeka bebre na bi mu ntia se na bi ma hase di ho atam no wenum kiti bo yawo nana I affect no more but e be affect youth na omoba no because no bia se ya na mbefo ka se bi se ya want to see so a what say tenten ye ti so bia ya wona to see so na wo to amna mu obi e ba ya kan so nima ababuo de woni nsem american na we safi na obepra ha frusoro ukwa bo sesa nkofo ase sesa boss ase bebre ye cleaners bebia akotena obi esu obi ebi kunu mo wale wo mo bibru mo ayere mo wale wo mo obi woni na ntibi na tete no abrochi obi su obi
Ghana ha nkofo bebre na ye nkofo adwuma na sansem wo beba na nipa no traba wo de tema se na nipa no ehu no ko defend ade na de beba sem se ya o etina na dwene ye ho kakra de yesre so wunya platform bi kasa sene waka asem aka na we die ana de dum kwase pa ni aba etin koka ho asem biem nana enka ho asem biem wonya baby no wugina mesraw se de enuanum nyina ya bu nkotodwe bia na fo nyina ya bu nkotodwe buruma nyina bu nkotodwe ni se wo ka Dormaahene awo kwaka buru nyina behyem kwaka buru nyina na de behyem nana ehaye pa etefi na ekọ nana ka wo de na jai wo bi de mabe efi na ekọ mo hie na modi mu nkomma house of chief o ehemfumienu biansa na mbedi mu nkommo o camera sisuo eko social media nko Asante ni nko Asante ni din Asante fodin na boye ebru fodin na fa sudwe bla epeyoyo epenkabo mu yepenkoso attack na doso atemdidi na doso ebasa yentimi defend yentimi nyahwe de wuma wo se timi defend wona yentimi beka de defend the woman timi say yes nkofo defend na wede nana efiti kofi admo woni nsem no so banyina yentimi defend o mane yeje eti esrawo woni nsem yenu miense bia yenuanom brofo ni bi youth ni bi ade tuye na nanim say yesra no onya Asantefo asem mabe na ye ondwene ye ho kakra ye pasundwe ye pe odo ye pe nkabomu because buni bia ni ho woni Asante wo problem buni bia ni Asante ni problem ogana ha sei abro ye one buni Asante bunu ya Asante ye bunu obia ni issue iti yankofo sasam ketuwa bi wei traba won ketenkete bi wei na ekweti no emekweti confusion se obeto asem ni Asante ni wo problem obia ni problem na mum nyina ya baako de wose won obi problem do ma pa eno so no obi onen ya Asante ni wo problem na so ni Asante fo problem a mum yen hu ni sa ni en correct ni sa na wo kan kasa do ma pa na yin nyina brufo ni nyina afrim yin nyina brufo ni nyina afrim na sumdwemra Hi to this TV. And then we share subscribe video no we no share mama send na hwe bi. We yakọ comment section no ache wa adwasumdue. Eni aboche akọ maka cho se ha. Yesu yamba kwasem Ghana mamre chief chances. Eni ehemfo ni amahema mu nkomo eni edi no mo. Eto kwato video so no ache wa adwen boko se ne be ya da bia da hemam ka kire. Ayimam fefe metena sia. Ebenya bia bihwade eni kabom no odo. Ya adwuma de Asante man. Epro na hafo akabom Asante ya Asante. Ahini aduru akire. Enam euro se tutu nyambe kasira ne bodi a ya bo emu ase ama wo Asante ahini yese kutu se bam o mena yese trade se gidigim ese babia be fa bia na yese nsuo no wotira no se emu tetere sa ne ntino ena ama ahini no aya kono ahini no ayefe ezo go jema be kasa me ya Asante ni a to say you are proud of yourself to the extent say you are happy to pronounce so we Asante ni ena me ro tumfo se tutu nyame kase ntino edi ha de adwuma pa nkabo mu no odonko a ena ya ma ya mususu ni atem comment section na nyina ne yeyem na ye pe yo de hye papa bi mrafofo nyama bruhima mayimam ka chi mayimam fefe mayimam bi ma da ka chi papa pa amaje wakode ametose miensa eno be hye da bia e wo to this